Bia Samejan Fisa Eshe Asiedo. Electoral Commission Penny Fonso de Ababa to Jaseno Caribbean ni Sansamna. One more canimu. Abra NDC amanyuko de won krata betu dwano anche na bato komisa enso kyere nsem gu won krata so a wono so bebo ho amane e kyere se nsem a NDC amanyuko no wo communications officer Sameje fika ye won krata no mo nyina no enya de sano korebia ewom esanse wonya krata bia mfi NPP amanyuko no nchen a e kyere se opese wo ye transfer bia na sabato komisa no e kyere won nsem mu dia article 94 no e wo man Ghana ya mambra no emu no e kyere pefe se obi hia so be registered voter ansan wetumi apredibre e won pese bi eso na de hia ne se onipa kono be Ghana ni de hye ya bade mfinhyɛ aduonu baako edekro na adwemu da ho na bio osanso so registered voter ni nyina enda nkyɛn no so obia ne gye ho no pese apredibre bi e won pese bi a won firi so a ɛho hia sɛ onipa kro no anya kra no san pese ne so no obetuma kwakwotena be semfie enum akwasi de twam no Sameje mfema ne bo no ɛkyerɛ sɛ wɔn mu abato komisa no ɛne NPP amanyoko na ka wɔn habom a wɔn pese wɔn transfer Charles Opoku ma ne tumi apredibre e wase nothing pese ne so wɔn by election no emu osanse me ho nyina no bato komisa no de tu dwa sɛ NDC amanyoko no nsɛm a wɔn keka nyina no enya de sɛ wɔn ewo nyina so bia wɔde wɔn nsɛm ya ba wie no wɔkyerɛ sɛ sɛdomadi nsia kantam sabato bia mu no ɔma bibia da ho pefe no medi no kure no sa pepepe ɛna wɔn bɛyɛ na mprepre ya bato komisa yi die wɔn dwumadi ɔmadi nyina no Ghana fo betumi di ho adanse sɛ wɔn ma no kure no pepepe yo ɛyɛ adwuma ewom na otu amanyoko NDC nkra sɛ wɔn hwɛ yɛ wɔn nsɛm bi a ɛyɛ wɔn de betu dwesan sɛ nsɛm bi te sei no etumi di ɔhaw ɛbrɛ ɔman yi kabi mamenka bi amemmo no ne kura no wɔde to Ghana de hye nyina no mu sɛ wɔn kɔso nya gyedie ɛwɔ wɔn mu esan sɛ wɔn nya de bi a ɛde animguaseɛ ɛbɛka wɔn mu ɛne ɔman Ghana nyina.